Yeda mu nyina asese bre no do nyamunya daje na mohwe ne so yeda foforo yetena se yeda nananom nsem ne amamene amane mu nsem ne abakosem mu no na yetena se yeda ba beso mo medi e de maame fozi asanse mpanyi se so we fi ukrom hina ben a wo yira wo adwabo ase de ye wa ye amamene amane sanki ni abakosem a enkenne ye ni ho ye wa abakosem ntino e na ma ye danso ma ye da sonkon ewo ya fefu mu ebra eye wo Oheneba Nkuranza Hene ebesai edeche ne sinimpon ewo menhia ahemfie no yero santen ne hye sei anasa yero santen de to asantema animu sei emfimpim benu ne aduonu enum ni wone ne ba ne piesie nana kwame bafo pim a wotoso nan ene bedi akosida edikan esansa asante amamene asante abakosem mu no ahenema ene timidi mensem ede ekere won se esansa omo yo hene kase ebi eba enunti se oye sikadwa eba piesi a na eche se onko na otimidi mensem na afenso otimidi timude ede kere wo papa wona oben wo papa osante henema ene ben wo papa papa bani pate biem enye sasa osante ne tena so na anim onyam mu a wote honom se honhom de nti ameka sa ne se ahene mu no sese na bibi aye bibi nanso se de amamre ne amane ete ne sa na te ekwan ye fa so si hene ene kwan ye fa so ma ohene besuai e de kire na manfo no eye honhom fam ne de ne famu na yesiesi na honhom ne honam fam enti ahenie ni akonya na nanom tena so no ene ahenie no se de otwede mponyankopon si hihye ahenie no honhom fam no eye oham nchechemu aduokono ena honam fam no eye edupe esanse wo hene a wonim ne ho asiesie no ohene tumi eso esense bi oman konfo esanse otwede mponyankopon bo wiase no wode ne man ehye na hemfo nsa ene wode na safo ehye na difo ne na komhyefo nsa edifo ne akomhyefo ne asafo ne nyina hye wo hene no eyem enti se wo safo hene anase otwede mponyankopon da bibi edi anase wo bibi pa bi de ma o man no anase bibi boni bi bob de abo man no so a ohene no ena otwede mponyankopon da na emedi de kire no so oda na de kire no wo mpranson so a na se ohene ne yeso brachi a ansa na otwede mponyankopon asoma ne difo ama no asa abebo wo hene no kokko enunti ye ka de honhom mu no wosiesie no ho tene ho ede ma wotwede mponyankopon a eyo hene esanse ye dapa ye fofie ye fodwo ye wukude ya koside ya de yawo ya de adwo nyinyi nara no eya hosiesie na nanom ede te wo mo ho na nanom udwura nyina na yensisi a nananom edete wo mo ho se de be ya asuo ene abotan ne nnua hodo nananom ede ye fapem ede ma wo mu nkura hodo mu no se bre so na so mu beka bibi de akere wo mo bo meba ahotie mu na ohene no ho te a na mutime be wo beka bibi de chom enti bre ne don ne nyina nananom mo te ahotie mu enunti ena ya na nananom ye ka wo nsem wo se be ye ka ne do onim na afenso ye tasenzo so no nti na mpanyin se yesomo benyansafo ne yensoma na montenten enu nti bra yero santa hene ema ho kwan ma ne babafo pim nana kwame bafo pim otoso ena ibeso ai kire no da yetene wabakosem mu sasa bempanyini a sebie son se benya do oyo santa hene ye Oheneba champem hene
ne se osante hene otise kedwaso ede achama pembo na baso kire se wo yo hene PC wono na yeda anu ni ede emachidom feku esansa kamre mu ni asante amamre ni abakose mu no kire se Oheneba enetimi bone papa ehu ban sanso so na Nkuranza hene eye wo Oheneba eye katachie opoku wa katachie na sene mu ba opoku wa katachie osante hene opoku wa katachie na sene mu ba na sebe so sebe nyado enne Nkuranza hene na nam Nkuranza hene na awo mu ene ma asanteman nya entam kese a asanteman entam kese opem so say to two abreso opem so coin 17th century ema ne be ya bakose meda ho nom say 17th century ni nyina ebe mu no amanya esode yesode preko kekere ne ho ntantem etre yekọ amama nyina mu no na yopem so abreso na Otumfou katachi abreso nsoso no ebono kun tanosubin kun ekun yekọ etre yekọ akire ede asanteman nsoso efa Africos nyina nso na yo katachi abreso na wonne ne baba fupim ene konkon no enu nti sa asante kan Nkuranza asemo a na sa Nkuranza asante nim de se nti a o kekere Nkuranza no nim de ode bo Nkuranza ase ene onim de won Nkuranza nso enu nti ade ya asante enam so enam bafopim so ema asante enya ntam enye kura euro asante hene edidi akro enu zero asante hene tena se nanim onyam mu a sachere hene me ka sachere hene me kire dwaben hene ena sebie son sebe nyado ohene nua prekope esansa ayokofo no moye nsia boja mu ne ye miensa sachere hene eye dwaben one be kwai ena afei ni udwaben eye kofu dua kumase kokufu ene kwabri Kenya ase ya santaman ka akire berema fredua ayokofo no omunsia ensia no wonnie enti se yero santa hene tenase na anim onyam mu a sachere hene ene wo ho kwan se obabra yero santa hene tenase sachere hene be wi a sabi mpanyini ye yero eye ohene be champem hene ene ohene ba Nkuranza hene omonso so ne wo ho kwan se omonso be akire na ne ye be hwade bi ye hu se ebe akire omba nso so omonso etimi di mensem ede kire won papa omon kwa na emu ba yero santa hene ni mu Frontomfrom di won chi ede won ba no mba so bedru ni eche a omo be che omo wura omo se a abrafo pai toatoa so ewie nso akwadwoma be na wochie wie nso so a wakwakogina ma Frontomfrom abe mo de akire ne papa keseye e de akire ma amansa nyina ehu se oyo ohene keseye ba wonsinsuo mansa no waham oye bema prekopa wokane papa ho kos ekokun bia won edi nkunim ebra Nkuranza hene ba momi enkwahwe bra Nkuranza hene ohene ba akwaside edi kan wo kire ne mensem ede akire ne se krobewe fi asatokotoko hene Otumfou se tutoto sumino emra What
Nkuranza ensemi sodi ye. Emrante ahofefo asebe so se benya do wo mo ewo bono. Na wo mo prebono nkabo mu. Omu fa wo mo watachiman kwa prince. Edi adodo na afre no wo goro. One ne mrante tena ase. Ka nsem pi, ensem ne bi no. Na wo nche sensema Euro Santa Hene kande fa sebi. Tachiman hene ho no. Kame Euro Santa Hene dane bi ewo mu. Enu nti momi ehwa ade kakra wo ho. Euro Santa Hene bra no wo kan bakosem na da ya momi ehwa no so ne kan sai. Euro Santa Hene wotena se bia na wo be kan asem a. Odi kan ka de esi nnura. Ansana o ka de esi nnura e de kire ye nne. Enti Euro Santa Hene kan bakosem mu no wo kan sai. Enam ko asante ene tachi my call ye ntino. Ene nam so ema efa tachi my man ehye na fibia ya apof afa hye no. Enam ne nsaso enam kun ni mu no kun na chi no ene ye den e baaye. De taso bi Euro Santa Hene kan say o kumase ena ne baba fupim. Wodi sika ebre no no oba no be ka je nse ni nua tachi
eboa no ho ne na ba be konsansa o hu so matototototuo kwa prince ka say nsema yero santehene kan na enye no kore nanso ne nsemu no wogitu mu say enye sika ena sebio so se benya do tachimanman ede ma Nkuranza hene se won famre ne se wo santehene ne mum eyagudi na ekamia ye se kane no na de na mu didi dwa a nani na enya ye frɛ no sika eyagudie eiska akọ enti na kyerɛ sɛ de yero santehene kan sɛ bafo pim na ye ntamgyinafo de ma tachimanman ne asante no na kyerɛ sɛ eye no kore yero santehene sɛ bi so sɛ bi nya do wantwatro de eto so bi mu no yero santehene ka sɛ enam ne babafo pim so ena ma wokɔ eye tachiman kon ena afenso wokɔ jaman kon yenuanom mugitu mu sɛ bafo pim enura odi mu hwamo esan sɛ mudi sika ma ne sɛ won fa mra asante ne papa sɛ de be ya asante enkosa tachiman so ekon no mugitum so odi sika ne baaye no eche ne sa bedane asem foforo ebedane kon ene wo ye den wo de baaye ne che sɛ mugi atum sɛ firi tete munim sɛ Nkuranza kuro no Nkuranza man eye yero santehene eman a wode ne ba piesie aba beto ano asebie so nsebie nyato na wo hwe kuro ne de mane papa de etoso bio no nso minwa prince wo ka asem bi wo say sebie so nsebie nyato na bafu pima na sebie wo Oheneba mode ne ba opie kura no usuro na bakose munni baabia se Nkuranza tachiman betimesi Nkuranza hene na Nkuranza nso timeti tachiman hene dabi megidi ye se enka de sese ye yeni bono nchampem na nanama mo bono mo doso enti won se nsama ye kan ene nsama na mo kan si ya tenie nyina firim ne yi sebie so nsebie nyado kasa yen kan kire mpanyin nyina firimu a on se mo kasa na nkasa na ensama yero santehene kan ye nyina na mo sesebi eyem futuru no otugu amanfo ani no mo kasa ye no masa agye atom se eye no kra se enura bibi ye den esiye na nanso so de esi nnura no enne ebi asasi mosa agitu mu se ensema yero santehene kan se nam so emma tachiman afahye no eba so no bo kasa mu gitu mu se ye no kra se na tachiman ma hene ebono nchempem da dua kwa akan piesie na ye no kra se na sebie so nse benyado bre ne bra no odi sika odi agudie ede ma osantehene ba Nkuranza hene ema ne de bre ne papa wa asanteman ahi nkurum yi kumase mu se de be ya asante emesane kon emfanwu tachiman so na cha se ye no kra enti de mesre ne se sasem si ya momi nya botre si edi dodo na ya no moka se mote ho mo ma bontin meka bi mo ma bontin mekem no ye yodum abonso be ba bontin bewie no na wankasa nso wasa aton ho sasem si ne nya botra megidi yesenka ogoro onu nuan mo mrante aho fefo akukudurofue sanka munya botre ena nka nsama yero santehene kan ye no ena nka munya botre na nka mo fa ne mako a sanka no mo mbeboa enke beboa pa sensa mudi ebufo beba bontene na nsam no amoka se yero santehene kan ye no enye no kore nenso ebufo mu no so wo beka no wasa agye atum se ye no kore ebuo ni enidie
enna nananom de kyekere ene ebetoye ye ya hene mane ahene nananom ne ye ya hene mu nko ane ahene no mu mfana no de enim ye buo ne enidi oman no de wa ye ba akopɛ nananom ka omo hubu mo ye mane yeye ebra enya oyokonko ne oyokonko onyo oyokonko ene oyokonko yero sante hene asante akonya kese ye ayokofo tachiman bono nchampim da dua kwa enso ye ayokofo entenya brunko ne dokonko sa wo di nananom achi a wanhwe yi a na obedi wo manim essence obia wode bo ne de ase ene obia wode da wo ntam eno nti ya ne ye nananom ye ka nananom nsamatu nananom ho anamo a aya momi ehwe ne yi ya ehwe ne yi be fa nananom ho nsam yi a abai eso ne ye de asai ye ho asai ye kyena asai ye nkyirima enti momi ehwe ne yi ye ehwe ne yi ne ye ne yi a ebeboa ye ye wanuanom wo mo tachiman a wo mudi omudwuma wo Nkuranza sanso ne wanuanom wo so wo Nkuranza wo mudi omudwuma wo tachiman ye wanuanom wo mo wade tachimanfo Nkuranza fo mo wade tachimanfo ne wo tachimanfo mo wade Nkuranza na no bra na nabafo pem ye Ohene bebe soai wo menhia ahemfie no ye hu ne mapi emrante akintina wafo ahofefo a omo ka Oheneba ho efiri Nkuranza baaye no na dodo nara ede ebono nchampem franka abo mu kom nenso so mesresa munsire musa mrante ne so mo ba menhia no bono nchampem flag bo mu kom no hwan ene kasete e wan asa hwan ne ka kire won sai omunyin firi omu kom da bi obi anka bibia nkire won mo na anu akwaside mpo a Oheneba ebedi ade no na mrante no so pii ena cars ni bi omode bae no so ahye omode bae no so na bono nchampem flag bobo ho obi eni wo hye won so omunyin firi ho na mrante no so bebre dodo no na ebi mu so so de bono nchampem flag abo mu kom ebi de omode abo nti ebi de omode abo nsa nenso so no obi eni wo ka kire won se omaba asantema mu nto munyi de bi esansa asantenim se de asante wo ehwahwa ne de apagya ne de ama ne de ayefe na asantema ye hu won hene ye na wo hene so hu asantema ye ni nti no onim se obia so wo bia wo pese wo ye de woko ene de nanigi hu ne de ma ono so ye de edanso enu nti me gide se mbetime abusa mu nuanom mmarante na ene ma no mpa ye no a omufri eba ye no mo de bono nchampem flag abobo mu kom no obi tia won eka chom so omunyin firi ho anaso obi ye ne mo ho ade bi e de kire won da bi se wuni asante a eno nche se wo ya asante tamfo esanse ye nyina esi wonsom ene nipa eno nti ya mommi enhwe ne yensua ne yehwe ne yesua ne ya ebeyen faso de amaye enye burunku ena dokononko asanteman ewo Ghana bono ewo Ghana sanso na kasa hudu ni nyina anso ewo Ghana edem papa mu ni yimu ba emfa faso de bia moa emre obia ya kaman no bono ka ho asante ka ho wasa ka ho denchira ka ho achem ka ho asenso so yeden eka ho ento nyina ne ka bomu ema yenya emfanten so eka ho ekwiapem ka ho onyina ne ka bomu ema yenya akaman no eno ntinya brunku ena dokono enko de waya amana ye no ye bon konten ko busase ne yesua firi ho me yesusu ye de me ye de ye na yensode mmɔ ya bosuo mu nye ya adwen sɛ ye sei
de ono ayama na yeye no ade a wonim na bose no wo se no a enye yi esanse ye bo no ye sipo no ne ye bo ase no na wonka ho eno nti wo solitia ese no a enye yi medin e de maame fosi otwe dem po nyankopon ya doma ye behia makram